Joe Yamuakwaba Ediba Eye Ekrapim TV eso. Jenna Eye Meka Ekrapimamha. Bibiara Ajidin ana ebeboa Ekrapimai no. Yede brew said the bayana Ekrapimai ibenya empuntu enkabom ene enkoso. Ni edi kan yede aseda emma otwedi ampon kwame. Ona Oye ohwe so ma ene se yetiase. Na ene uhuye na enyasam ketwa. Eye openyin kese pa ohini pon a hyese onye ni paketwa e wokuapema mu ha me kira okuapema nyina nifa hene enchen ene ya babeduru no na twen ye twaye ho na magi mabuafo enkrato na me ba medini di abra na ta chibite mu jeje na mu nunu One tom money pa won di mfie du nwochi ensese apemfo nom FDA ahwehwe sa adwadi enkrato yi mu agye. Yo abusuafo enfa na wo a wo hwe me hanom UK abonten so na ende no ha na be kanfo Fix It Engineering Agency e de ama we be kasa Fix It Engineering Agency omo ye den Fix It Engineering Agency isidan yeah, architectural drawings, finishing works, building constructions, mechanical, electronical, engineering consultancy, plumbing service, any enema bebre are efa adine and sase ho. Say what dan atotima, say e bia baby why. Problem be what dan ho bia, we can for Fix It Engineering Agency. Fix It Engineering Agency. For numbers na we screen as na any ending kita ho. And Fix It Engineering and Constructions ending kita ho e wan ma to for so 0240 506489 anase obetimi WhatsApp here afa your UK number yiso +447 90405202. Fix It Engineering and Constructions and we will fix it for you. Yo, abusafo makwaba edeba Maxshot Mountain Dew Natural Mineral Water. Aha, yankasa ene yitwa yinsu. So hwe machi hanoma machine no ene twa insu no. Yen ye bibia we company hanom. O ahimfa say we party, we engagement, wedding program bia we bia no. Bra Maxshot Mountain Dew Natural Mineral Water. Na yebe serve kama ahimfa na wo order. For numbers na we screen na se na frɛ Maxshot Mountain Dew Natural Mineral Water. Eha ene yebe ma nso a emu da ho, nso a emu kroje. Yo, abusafo makwaba edoba na Keso Motors. Ahanom baby a sa wo peka papa, wo peka ayo wedding, engagement, program bia wo ye bia a wo nya ka. E de na me kanfo na Keso Motors e de ama. Bra, na Keso Motors. They will go for Siasi. On numbers na wo screen as na ne ndi ta ho. Na Keso Motors ka papa ahi. Yo, abusafo makwaba eba ababiado food joint e de bia oba the customers no several no yije that's why we chi hanoma wo se food gi ayin fana wo wo be bia ka hanoma e kan fo ababiado food joint company e de ama omo mo hwe nkofo ho no mbenya ho adaje asevo kama ayeye pizza every case fried rice, jollof rice. Yeye kokonte, yes fancy yeye cake, yeye burger bread, rice and stew. Yeye wahano. Ayin fana wo wo be bia ka hanoma e kan fo ababiado food joint company e de ama no Google ka one way road no so good do what dey say one way road. Good do what dey say ababiado food joint.
Hwehwɛ Abaviado Food Company Limited. Ewo Ukugwa Ekrapim New Road Niso. Obetumi afrɛ ewa ahomatrofo yeso 0552 424227 ana 059130647. Eteki order BRB ema engagement o program bi a woye bia. Abaviado Food Company Limited. Yaba amawame. Yo ya na mase bebre se otena se eje bre e de atwan yen ma yakoji aboafo enkrato e de bai. Said ye can no ope aduane papa se wo ye wedding baby biara ope aduane papa anase ope order se o ye program bi o dwe baby a obenya aduane papa ana baby a price no form said ye be ye na ho enkwakere bebre a eye Abaviado restaurant udu okugwa one way no so e ho na wo se utu kwan so na nya bedu kwapema mu ha enne ya yete he odwira gire mu dendenden a chese ejidin chese apeja wo akwapema mu nyina ye kire adukrom eti se utumika o won kan ba bia wo no ufiabrochi na ba ya tutumika na kwa okugwa o se wo hwe Abaviado food and restaurant wo no obebo na wanya aduane papa na wadi yewia ye boafo ina na tachi bitters awode eye akwapem bitters aba ono so ebo ye chidom se bibi how meka se ofichi ko ana ye basa oba tutumika ne ko je eye akwapem bitters unse akwapem ene das akwapem ne panko ane wa tutumika ne ko je na onema ebetimi akoyi ebiama ebia eye Apex 10 organic fertilizer eno so oye obia oye fuo enkoye na nsan udua onobaya enkoye tutumika ne kope eye Apex 10 fertilizer eno na digu afu so bibia betimi akọ kama edi amount ena Danny KL ono so eton ensase fofofo ede bema ena eye edan ope bibia sidan opese usidan na ope ntemu a tutumika ne ko eye Danny KL enchen so ope asase na okurapima mu ha so ope asase na ewo enkrama mu enfo ni nchire bia fo ni chire eye Danny KL obeboa ama odansie no aye ntem ede amawo yensa mere no eye manije eye mahoho pi se obrempom pa se ye kwapima mu hanyina nifa hene yankasa ono na ene ye no ebetwetwe enko na sade empanifo eka no no ye seka akum ejine kuku anum enuti na bisa na din ni ato enkomo so na enkomo aye bedi no na edi na fa hyekese pa eye odwura enuti ebedi ehun komo na bisa okwan a odwura efa so de ba eye akwapema mu ha anase adukrom eye dan na adukrom etwa odwura ye be kyerɛkyerɛ mu na ewo anisuade hu bebre me kyerɛ empumtuo a wahyehyɛ de amane man ode nyina beto ho ama wahu na aboafo nso a etai nachi ama enne odwura we eye kra behwɛ ewo kwapema mu ha no ode omu nyina edin ebebre enti ye kora na enche nana pacho de ye mo akwa ede ba akwapem TV meji boso eba adukrom eba ni famai mu ba okrima mu na mo hotiza agora ye hu ye pa de dasi da akwapem su nyina no ye hu ye na ye de ntia so akwapem TV ni kiri nyina de bro meji boso ye pacho boso we di akora eba sra bisa kai pacho wa anka e pese bisa se udin edise midase me a metie hai ye frame ehuna bobri usu dumja otutu ababio a otoso num mene akwapem ha nyina ni fa hene esa ye adukrom hene isho sanya wote ye no na se ode ehuna bobri usu dumja otutu ababio defeat eye okwapem nyina ni fa hene ankasa nana wodi e besra e mabunu ibibisa se ye hu se utwa odwura pa che se enya ize e okrom ha ye hu se kro no mu nyina ye dede ni mu ayehye ama ye hu se enra ene anopai wa ye clean up exercise ni ade a che se ni nyina ye okuapeman enkoso ne mo ye bepe ebisa se yesre odwura ye den na adukrom etwa odwura yo bedase o hwe afi afasha ya shasie efi adwade etwemu no na aha no ya fasha na otwemienu yedi ohun na yedi odwura na ohun no de ye de kai ye nananom a omobebo kwan tu ho
a enenso yetu anamon edi omachi omo konsie do enu nti no munwuma pa ene ne pa omo jama nchirima no ya ne ekayom nti yedu humre ya na aye areho nti ubehwa ohum no ana se ye ka no wo okrimu se eba ohum ne no ana eba eno na yedi na ohwa ya ne efra tuntun ne efra kokko na ye de kai na nanom ewo ensie do nti se ne awo kan ye no nura na yitwa eba no so ana se ohum no so na je se ye ya amane e de ewie kra na ene se ne awo kan ye no na yewura odwura ni mu odwura no ye nyina ye nimu a yate ntokwa ye ne asantefo eko ewo akatabansu eye the battle of Dodowa sane ekano but eye na edin akatabansu no na edaso na eye nana adodankwa a odikan na odi ekwapen nim ekokon sa ekono a ye nyina nim se eye akatabansu ntokwa no ma yakun edifiti asantefo na eye sunsum a ye de kokono ye de oba okapema mu ha ye fre no dusu eno na asantefo no e de kwapo sa odusu no na nado dankwa ene ne mpakanfo ani faman ka ho etimi gi sa odusu no e de ba okapema mu eno nti afia eto aso no na ye 1827 yes started celebrity odra nse na asantefo no esunsuma na asade ebo omo pa ewo omo akumu na ye giba ha no enu nti ye celebrity odra no de kai entokwa ye kokon wo akatamansu agi odusu no ifi asantefo nsem enye no nko a ye je ntakrachew ene niema bia ye di twa odra na se eye odra no ho akade a ebre ni abre nyina ye danadi na kire ekwapemfo nso yetumi eni nti so odwere na ye twa fi na nado dankwa odi kan mre so abesi na ene oba dukruma yensu ye twa odwere ya prede nso twa odwira na ekropon enso etwa odwira ese ekwapem kro ni bebre wo ho a omo twa odwira ni nyina ye nkaya ye didi asantefo no so the battle of Akatabansu a yetimi gi odusu no ene niema bi a omo edi omanim emo mutumi ne de bo kwapem anim eni nti na the celebrities are Pia ugusu hwe Akwapem TV nana akasapa na yese wa kire okwan efa so a Akwapeman edi odwura ana Akwapem edi odwura na nana mpacho mesi na mabisa wo emse wo kan se ebra eye Akwapem fo ne asantefo de bo anim ono je eye obusun kese odusu ena mo je ntakrache bepacho omo je ye no eye odusu ene ntakrache no ehi fa pa kroben mu na omo de koy mefa konya iso na masa nchirechire mu bio isa ne se na Akwapem nyina ye kroba kono nifaman yidimu ntentempa ene apredeman na ye ka apredia na apredefo ye nkrofo a na omuhuhu omo ye adunsifo na omo san yakofo enti ye hwe Akatabansu ntokwa na omo di mu akoten papa enu nti ye gi odusu no ehimfo wo Akwapem mu nyina ene ye pani eye na nado dankwa odi kan no o ye se ye fa nkosie e wa prede enti odusu ne de aprede ena na wa em se America krabi ena ekodi ekropon eno nti no wo show originally dia odusu ne de aprede ena na do Pia ne de ye te history pa ugusu ehwe eye Akwapem TV na mesre na bisa nana se pacho ebra asantefo ene eye Akwapem ebomu na utie ohwe asem ana de kodi potentia na mo kono yes asantefo person ko munji Akwapem asase no ana so mo ba se mo be kokeke yo ye nyina ye nim se titi no
na ako ene de gensase ene na wo pasase a okoko negotiate no wato but imire bi atwa mu ne tete ne de wa wo ho oden no una akọ de gensase enu ti so ho na se ye ba beto hye wo so na itimi edu so nkunimu a ye je wo sase e ma nkrofo ete asase su ni nyina ba ye nkoa e ma sa atumi na aba beto ahye wo so eti se na ye nyina yi nim ya ba kosem no asantefo ya akofo pa wo den e na omo wo nsase ni nyina ye walls of conquest kwa akuna di nipa no so a na sebe odo sato na japade so na wa baba ye wakoa eni ti ebi na edidi di mu a omo di bepie ha no ebi omo no mu hu e na tete no so no na akone ye nko ne kwa ye mfa nika nko se bia ba famituo me se me kwa akoko na ye wo niema bebre suma ni sunsuma ebuo nipa no ma ni nyatumi a odidi nipa so na saa tumi ni bi e na ba ha yeje ya emomo apre eba fo piao wote wasoma na kese tete no na oku ene ye de gensase ohunye de obati nyimu nye dudia asase de nya dia obenye bi nanso krape man sori gina ne nanso a na na kire a eye na na adodankwa the first e sori gina edi okuna ni mu ma omutimi ekun edi enkuni yedamas ogusu ehwe akuapem TV na mum yegusu etwaso na mesere e ba cho yaka odwura ho asem na ba cho ohum no so obetime ka bi kakra fa ho kwa mo fa so a ene so mudi ohum yo eno na me kan no ohum no de eye afasha na tete ni yedi ansana ye koje odusu na fi asantefo ho a yedi twodwura na ohum no ye enkaya ye de kai ye nananom a afri mu no ye hwa ye wo ehimfu bebre o ma bagidin wo hwe ni fama mu hakra ye wo aketwa wo ba dukroma aketwa panyinsem na no tutu pare bebi wa odi kai we de menkai okrapeman yawo edu ba bi no ye mahene ye friend na nakwadade okodi awonafo nsem e ka sei nanka wansa madio we de menka ukratuma yawo nanso ukratuma nyina bomu ye na no tutu pare babio e ya ketwa friend na ketwa mpanisem odi ni famanim ene ukratuma anim e ka ukratuma ho ekokoje na nakwadade fi awonafo nsem ema yedi awonafo ni so enkunim enu ti no na no pare bebi wa friend aketwa no ba ye no na nakwadade ye se isa ne se wabɔ ne humodi nti obɛbɔ na ba so enu ti ntakrache wa na meka no omuji free asantefo no na ye kroponkon a na okratena omahenanim na isa ne se aketwa mpanyinsemu yi ekoje na nakwadade fi awonafo nsemu nti oma na nani fahene ayo tutu apara bebi wa ye friend aketwa mpanyinsem no ntakrache oni bi ema ne tren nani enu nti kekwape ho asa obehwe pa originally no apart from a cropon any edukromo no ntakrache won tena ohene bi ani na so enne ababe ye fashion sa ababe kan hini hu ama hini ayefe enti ugbo so ohene bi a no de ntakrache wo atra nani originally the na cropon na wo enoma ni fama ntakrache wo enti originally the sa na tie na nya nonko oma ye photo from unza ye bochini akesi video hinachi ena osama ya adongwa ye twodwira se ya adongwa no epie e ma ye woso eno no ya de a na nakwadade e de man ni faman e wo modern ba omoboje omo no enti no sampanyifo nyina ne nana otutu abebi otosu mienu the battle of akatamansu no so na kwanti sampanyifo nyina omabaye ne masa no edu ba bia na ye kai omo eni ti ohum ne de ye de kai nana no mo afiri mo no dwira ne de ye nige de
nkunimdi a yedi ye na woba adukroma mu a yodwura na ya na yesronko apart from say ye kai ntokwa yedi nkunimdi no ye kai ye nananom so komo aduane you say ye ti ase ye se ye nananom na aboye ho ban aboa yen afiri kwamoni bibiri mu a nke pese etu ye oni nti odwura ni du a ye duada no ye kobo kwan wo nsorim baby a ye nananom yakora omo no ekusisi ho na ade echi nso a na yakwa komo mo aduane enti ye komo mo aduane a obo nse maya na esoso kukuo ni nsuo na omo de kono so omo fi ho ba na sunsum bia ye de aba besi omo so sunsum ne de omo ba ni nti panyin na odi anim no oba beto ade bi hye mensa se ne ada ye hu no yes enu ni odwura no ye kofa efi onim ne de aba enu nti din so to na mesomu a na mfie nso a matena konwa ne so aso no de me bo me homoden da bia ye successful afi de nso ebeba so na ne ewom ni se enu no kire nkunimdi afi se ampa ye nananom kayen no mo ban bon so ewo ye so mia medi o man ni nyina anim no omo fa me so na omo de ehwe omo eka me ho ana se ifa ma ana se di proma nyina enu nti ebre ni abre nyina de ewo se wutimi eso odwura no na panyi ka se wantimi ansumu a na chese enye adepa na nyaminti da bia eba yitimi so ba mane bi e wo ho no ye mane ye fe eni nti edidi musa ukuada ye kokosresra brono amomu hu se ampa ye nyina de nkabom eni anije esom ye man ya wada nso na matena dwam na wo aba abesra me na afei ifiada ya bodwada ta na afi odwura ne de ebe odwura sonko efse ya yese ni fama ye penkabom okrema ye penkabom ye hwe okre nkuru na ye ya horo nso bia wo ne hene ena adukrum edi ahenkuru enunti uye ni fahene a na ukuru ni adukrum enunti afi ye nse ye twa ni fama ye odwura nya adukrum odwura enunti nyame adom na se ifiada eba etu yanya ye besoa ahemfo ewo okrema mu na ye soa ahemfo ya ahemfo ni bi ba be kan ho na ne edekra ne se eye yanya ye divisional chiefs wo akwapema mu no omo beba na ya ba betra edwabo na se na ne efe wo mu kra ne se ye mahene eyo kwapehene so nyame ya adoma odwrai ibe hunu wase bi na ne efe kra ne se eye akwapem pronti hene ono so obefra pakan aka me ho ewo adukroma mu okware ni fama mu ebeso fiada no na ne a eye me de kra ne se awofu ewu akiri nyina ne benche so mo ba be kan ho eye na okofo bo obinu ako eye dunkwa ofe mahene ono so ba ono na oba betena dwam na waye titreni amasa adwumadie na obrempo nyamfo krampa otoso bi ba ko gomu amahene anase gomu adwuma ko mahene ono so beba na yi nyina ye de odo a celebrity odre anase ye dia fashe na ayefe yo ya bobo eye sede odwua no ebekọ ede akyerewo ekira ugusu ehwe akwapem tv ye ne eye ye nana ba ko pe eye okwapem anyina nifa hene ene no etwetwe enkomo ye gusu ekoso na nana pacho mesere mabisa se afie we odwure we kura de obo eye nana kronti hini edini a oba bi na da bia no ye papa ye kọ ne nchen a nkomo no ye dia ne se ne susu ye nyina ne se okwapem anyina be ye ba ko okira openkabom de bia oka ho asem eno nti you o ma kire sampa okwapem da sote ase ne nkabom eye adwuma yie pa enti no mode odo beba odom aboa ye nana eye nifa man na wadi ne odwura amana ye kama aye krabehwe yemani agihie pa ya to aso no na me pa chawo afi we odwura yi se de wo kire mu no o se da sonko kra achese wa pejano sonko kra me pa chawo eden botai ene da afahye yanim se djumadie na festival yi na afahye we die
senti na ye hye na we ne de ready fans e de aboa yo we de meka potokasa kakra me potokakra oba potokasa mo ye can say the role of chiefs in consolidating their gains through oneness and togetherness. Na je say ahemfu nyina si binya emfaso na botaya ye pen ye saka gese ye den kabum ne kroye eye si ye nyina yanka bom ni amfa kroye ensi ye ni so a ni aye peno ye sanka da biara da mse so hwe ni faman a ye nyina danso ye so ye kasa ye gwanfo ye se chireponfo o hwe aprede o hwe adukrum o hwe asese so o hwe abonse agugwadaw ebiriwa ye kasa ye baako o hwe nkuru na aka na esono e ya man from ase na yina ye nimu no e na hwe latafo so mu ye gwanfo enti o hwe gwanfo na ye wo okrigwan e ne ye wo lategwan eni ti no ye na no originally ye wo ha ansana ye the coupon a buy is there original, you know, inhabitants of a Krapim land and they go for and a breed, yes, a breed for any curriculum. You know, your one son, I come for the by. Ne just I'm gonna say, I can fuck a saving na come home, I just treat, I just sat. Edi aba abebo nana entoma no ama omadi eye afahye wi fe na otu ani na ohwe eye de ekoso wo adukrom akuapem sisi ame no kasa na enna fom kra na just afahye we di eye no kra edaso nkokra enti obi biara wa kwantu mu wa ba biara tutumika we di ye kan say home can no ehihiem enti be biara wo bia tutumika na bra na fa odo ebobo odom na endi afahye no kama na bibia enya fa nana achire se ye guanfo guan omo no ba asase so kane so akuapem aka nana mesre bi sase na mpache guans no omo firi fa ene ba asase so yo medasi bebre guanfo ye hwe ye nchiria na ye fi atifi mountain na ye nyina ye nim old Ghana empire na ye nim Mali empire ye nim Songhai empire na ye nyina ti abakosem the kingdom of Atalafianam na guanfo ne ka Atalafianam kingdom ne ho ne du ba bi ne kingdom ne gui le gu sa no na se ne anameka no akoko na mu anti ye ba be pie ewo atifi mantem etu hwe Ghana ha nyina guanfo na ye tribal ye ba Ghana ha once any tribe I did come back Ghana ha and into the year tripon guans no yes you sane sa kuku tuko trasa and ye baby piemu ewo yi kwawu ye piemu kwawu into ye fi kwawu no and ye sane ye and ye baby piemu tafo and unti tafo hwe tafo atia guanfo hopa ye triponfo and wo hwe ninkura ase a chirponfo ni bebre wo ho na ye free ho no na finally ye be settle wo aboto ase ye kure bi e ben adoso ho no na sabre no chirpon amanunum abriu dew agugwa adukrom na predi na settle wo ho eni to hwe ada bia hwe history ye se chirpon amanunum na so kramanunum na ye nkronum yi enu ti ye fi aboto ase ho no ana akoko ni ntini yetuba abipo iso e ba betra abipo iso se na ebe ya satanfo bi ba tete ne yesi yemuni abo ye de agu omo so ana se ye toto abo e de bro mo wase ho eni nti yetu free aboto ase ho e na ye nyina ba betra abipo iso eni nti originally de guanfo no na ye wo atifi mantem ni sane ya na ba ha eni nti so hwe chiriponi ni gonjafo a omo kasa ne ye kasa no e ya na ebi eye pepepe enuti na ye nyina fi atifi mantem ye guanfo na ye sane ba he piao na je se na echire mu a omo eye guans dwane betena apepo yi so sanse atamfo ne ba na omo mu ne bo
na tire dia o ma hyehyen guard e wo soro a hyese enya sem keto akra history ehu hia na na metin sem papa wow nana me pa chewe de mesre be bisa eya na me pese me bisa se ye hwe boti force ene ewuku enkurakan me pa chewo ena edweso mate se eka eye ekurapem assassin na se boti force ene enkurakan acho ehye edukro mase ana yo me da se edu ba bia na ye hwe abakosemo na yehu se yensa asini bibiri akwakọ kikaka enkrofo bi nsem na ye hwe eye okre fo a na ye kan asema na se gwanfo okre gwanfo ya ye ba ya oho sa asini nyina na eye yedia na edu ba bia na asase tonton we se ma ton we se ma ye ni se we se ma fa na fi akwaku free yensem enunti oba ye kasemu a ye fra achimfo se akese yes achimfo na ye kase akawo chiripomu a na ye kirehye enunti uhwa na ye ni achimfo na bohye eyigwanfo no akese ne momo ake wahu nanso enam insase ton ene senia ebi nso pu ani eden e won sase hunti ama ye sase ni bebiri akwakoro di nkrofo bi nsem boti force ekan ho ka force ekan ho nkrakan obi anim se ka okre ho na emre bi etwa mu no na impenfo bi sore senka omoje eyeye nya ye mpenifo ebi wa ha na so ebi se o yente ye ho ase ye na ye asase se na medi kanka na chiripo amani onum no se obi a wo the boundary eji ebi adukuro nhie da ha se bi obi nso hie da ba bi o se o hie wa ha de media adukuro ni nko piao nana achire de na gesen sase ne de okura be man e wo bebere nanso eya na asase tonton ene menti me ho asenti ene ya mensase ne bi ekeka bia ya omombo so bi nanso de kasa mu no otia wose yenye nkabom so kwape man nyina ye nkabom baako a na wo nyina ya adwene baako a obogidie se me ayira me afiri kwape man ensa no ombetimi asan akofa edi aba ye to so yo na mpacho ye kan ye ba festival no so ebio na anka waka bibi kakra activities ben anka ebeko so ewo eye festival yimu said eye Ghana nyina ehwe ye ne kopima nyina ehwe ye na amahu na ja omaba because mangasa de wo had that me gina mama ye di festival yo medasi ya shasi ankasa enne si ye nyina ye di ho dance ya no kona ye nyina kokrom ekoko siesie krom no kware edu ba bia na yare eha nipa ka fa hye ba bedu so na nani ahode nana hima ni ahode na say himfu yare a yumadi nyina asay na afi aya ne hu say environment no eya na enye enipa polutu no bona na yeyi pronim no ya sheda tutu bola guga tesimu ba bia na atwuki enwansena ebi koto so no makokoto aduane so ne yeto ne ade saa ne ma nyina timi de gems e affect ni pedua na mani pedua no so yare na afi ye owu kura aba na de ha ne ama ne ti no ye sha fashion ase a ye kokosi ye shimprom se ne be ya saa ne ma bacteria ne virus ne germs ahodo nyina ye betu omase ene ye hu ya eye fire service omo tanka ne ba e be blue gates nim nyina ama ye prapra bebia siesie bebia enti no na je say ya ye alert say ye tu nyado ase na fe so ahoho beba na ahoho beba dukrom na manhene nkwape hene beba dukrom apakanfu beba dukrom na behwe monte so aye basa obi wo ho nka hwio na so course yo ebi ekwa no kra akokwohwe enu nti clean up exercise ne de eye afashion ase bia no ye exercise no na fe enanwumre
said na yen nyina ye nim no twedi ampon na boss ro na asase no boy yen enu nti ne ye de sa adwumadi a ye be ye nyina hye nyamensa enu nti ena anwumre ye be gospel workshop ye be frefra artists for mo tu nyamenyom ene niema be bobbo mpa ya to nyum de kanyan ye susuma sana nyame ya adom ochira nso mankra do be kopo mu akwa no dura se na me kirikire mu no na ye de abre no na no ade achi a na yakwa akobọ kwan e won sori be bia dukroma nyina be kọ no na ye kobọpọ na ye kobọ kwan na ne yenim ni se wa bibi hawo wa bibi hia se bi oba wunya yefunu ana se wa oha ne amani bi da so no se wunya kuwura nsori mu na ba ye nanano mo ye senkyerene ugbehu na oha na odadwene no na afiri ho enu nti ochina ye ba be bokwan enipa dodo na ekọ na afi ebenada yakwa akoma impeyimfo aduane na afi yaji odwira naba ye di odwira ne so abre nana na nipa ani agi eni ti se wo hwe odwira na ejina benada no benada ne pa ni odwira na Friday no doba na ye ne de eno de ya fade a ye na afi yakeka na ye na afi ni epese ye akira manfo na dofo so aba betie bi enu ti so hwe odwira ne dia eye brada no afi uku adanso ye besresra brono no krom ha ye wo brono be se dumiensa dunan ana se dunum kra enu ti no sa brono nyina no ye koho ekọ sresra mu se na napenka bom na napekroye na napenpuntu edi ye kosro mo sa ohane amani bi omo so mo wo no ma boya mane na yenso yetie ni afa adwene a ye behwa ye beboa na yetimi asolve sa problem na ye ama omo ti ye firi ho a na yasan abayimfie ni aba betrase na ne efekra ne se ye kiro do ni ti bronu bia ye bewura ho no omo so kiro do e kire nana ene ne mpanifo afi yawada nso nana betre dwam nana tre dwam a ahoho ebeba abesra nana eni obi a opese obeye nana ne mpanifo aye no omeba himfi ho na omaba beye sa aye no na afi ifiada yede no atoaso eye odwira nana se eye doba de no yede atoaso na yabogwa ama omo efi chirichiri ne benche nyina aba info me dubo omudi omo nyina aba me yedi dwuma no fefefe na enu echi no mrantie nso wo omo de mrantie wo omo de omo nso omo ya aya na efe yebeko flute yebeko akonante afa okrinkro ni nyina mu ami ehunsa apa ifaman etwodura ene yebenante afiri ha akọ dan ye ho akropon na yasamba enu echi nso your street carnival brantie no nso no enum na omo nso omo ji omani se ya edim ofa artist no ma beto nyum na eja omo nso ayese you know na your case party eya nkwala nso ye kai omo ejiji omani ye hwese ne obia nso ho beto no ewo dwumadie ne mo no kware ne odwura ne de edu ho de a ye ne de aya ye ntampie ye de ye koye ya mane ne ya mamre wi ana ye ba be hye na afi ye jama brantie no eji obusi kuro nim de aya na emu ye de pa pia yo na kese iguso enkoma na ye hwam na ye de aye so brantie ne de ho na ye me de no na na sa yenso ye de ewu tinu minia tutu ka da bla adukrom ampaya ebetwa ye koso no na ese oye ayeye de na amafo ba ne nchen otena se yawada ema omo de ayeye de obi ode beche na nane ne mpanyimfo etimi ede beche no ewa ahemfie kama na mesre bisa se na nampacho na nane mpanyimfo so omo bibi aya omo ye ede ema abontin sofo no kre na nane mpanyimfo ani adofo etimi kika won sase eye ema kunafo ene emrewa ewo adukrom ha de kamia isa afibia no omunya odwira ne so emfa so yepe akyede tise bia emo na yede oil account na niam kakra na niam ebetimi ama omo so omo se omo kan ye ho no yede ma omo ema sebe omo so etimi bo omo kwan bi so obi okra na onikuno obi okra so sebi onire
obi so also anu anyi na ne mba nyina tutu kwan na obi na ohwe omo edu ba bia na in fact ye ko hwe omo asitre mu a na ewu se ya na edin enu nti yenso afibia no epunafo ne emanpanifo anyinyi sa no ene mema ne nkokrafo no ye taye boa omo so omo sampa na na ne mpanyifo so omo ho adwene so ewo yetu pia o hwe ya ye ne okuapem nyina nifa hene na etwetwe enkomo no ewo akuapem TV eso koso na hwe ye na ehire dia odwura afiwe odwura ne de eyesron kokro etimi gusu frefrem se mu nyina momra na yemfa odo em odomu na anum ahemfo so agye atum se omba betai eye na achi ama odwura no ayekra behwe no oba de onhyiram na onso am okore entaban ne so emfa momedu berepamu na momfa mono onyam emeta adwumadi na chi na enye kamakama emaye na we de mesen bisasem bi so na namba chokan se bi se odosu eye tumi kese a eye akuapemfo ekon agifri asantefo ensem no pacho betimi aka mfie a se odosu no adi yo ye po santo kwa no ewo afia pema hankro adunu ahawotwe adunu asia which is 1826 until 1826 no 1926 and edi 100 years and ye 2024 until 2026 now ye be celebrating the 200th anniversary of the capture of the Odosu. Wow. Naturally say 2026 ye celebrate Odosu ochra tumi kese a eye akuapeman etimi ene asantefo eboani na omochi free omonsamo no omo be celebrate no esanse tumi no waye bia ma omo eti omoni aso jieba ti 2026 ye nyina ye ba na be celebrate eye Odosu kama ewa santa kwa no na ye friend akatama nso ntokwa ebi so friend dodowa na enye asamketo enti Odosu ombe pejana ahye na nonyam ama na musa ampa okaho anama okuapman edaso etiase yeto so na eka se ebra omo kokwaye mu eye akofa odwira aba no ba obedi akire bia akobia no ebi enya ayaresa oha bi da so etimi firi wo so enema bebre se enema wogina emi se na bebre na enim etimi angasa krawe mekobi sanse oha we da yeso no ye chinchin abre se na ayaresa nda ye na no ya etimi bia wo bia no enkase eye enkrofo bi ana ekuo bi pe ene kofa festival eba dabi so ye kromani na ye odehye na ofi kro no mu nko ade e wo so tutumika na odi akiri na eye kamakama na mesre bi sase ne pacho otna ana ye do betna abemu ayisu pacho edi mfie se menye mfie wotwe oyi na ke say 7 years 8 years enyasem keto akra na mesre wo 8 years ni mu no edien na watimi aje ede aboa eye oma bedasi senia ye nyina anim se enne adisua ho hia no okure ni me bae no na me hu se enipa bebre wadu krom ha omuni made pa nanso omawofo ni bi ohwe nkura na se wo hwe nkura twa ye ho ahia obi wa onim homa pa no aba on obakro no kita no resource and the certificate yanso ohia boafo bia no tibene me penifo tenance and yesusu se e wo se ye creative foundation bi na ye pesika egu ye foto mu na ye de boa na ye de tua school fees and maintenance fees ema school for omonya admission so universities enti ye mani ye adwuma na eyenya ye MP honorable dam okupotwe ene okre district assembly na ye nyai yenya ye papa Mr. Alex Dadimu onu so ye mu papa okre eye krum ha enipa be se 45 ene bi awie universities omo boa ye ma ye tuo mu fees tutama omo di universities no be kura na me baba aka ho 4 years okoye ni nyina no sebe the tuition and
maintenance fee there. Ye penny for ye fire. Ni so bebree ama ye ho high so. Enuti sa foundation no should do educational foundation no. Aba betna da bia no krenie mpemfo abebubo omudi omo so yemu yie pa ekoso a ye kroma no so anya so mfaso em se methodist asafokura frame na minim koyo mo bom abaso em se ne ye wo mabu bi wo asafonimu a omo so enam sa foundation so no omaofo nwa ha mo mabi school ene aye ni jenko a enu achi so mi hu se school fo ni bi wo ho a stationary na homa nkrata ni niema bi omu hia no na ho so aye dia ma ofo ni bi enu nti me ba ya no me me penny for tena ase ma ye hu won print books bi ye notebooks ne exercise books stationary bi ka homa ye ko schools ni nyina basic schools no ko chicheche ma omo a na me gidi ye se na ade a ni so papa na enkamfo anso yesi obi mfa ne sabenkum enkyere na jamanfo so me ba ye nso na ayimfi a wo se metra no me hwe se ho so atraye no ibesiesie ho na ye panifo no ye huom batom de omu hu yen no ma hu sa pa omodi hye ye omu yi no se nani emfi omu so ye bibia kama ma sisi no duru edukroma himfie so a kakra ye betimi ne yetimi aye amana tinya ayede amana amayefe ena feso ye nkrofo bi a wo tetete akwantu mu no eya na ye ntan sresra wo enu ti me bae no me create a sense of belonging ema me ni me panifo ko sresra chibonfo a ebi wo nkrasi bi ene bebi o wa mo mu hu se ye dweno mo ho emfuni bebre ho be di ade a na ni refi se ne di hye bi wo bebi nanso ye de ya kwa kudu sefi akọ sresra ye di hye nyina enu nti no enema bebre wo ho a me kan me ba ye ya batimi aya atimi aboa ye pa na enkamfo na isa ne se ye kokọ sresra o mu nti no afa hye isi o mbeba bebre ebra ye kokọ sresra o mu se ye shafa bi o mu se na na besra ye de a ene na na shafa na ye so ye de ye ko na ye ne no akọ hye afa no enuntie ya ade a aboa mankabum ene nkoye ni mpuntu eba okrimamu na megidi ye se ye beto aso aye se ne ebe ya okre so befa ntuma pefra na aka okrapman bo enu achi ne nso ni yehu se aban ene ahemfo de nsunsure bia na eni yentem se ne ye akadifo no saa na aban mu mpanyifo so ye akadifo enunti no ye ne ye mpanyifo eye onabo dambotwi ene eye honorable DC in fact me ba ye me no modi nsa wo so ese fatapa enam sa ye so ama nansia district hospital agenda 111 a ye bi anui ye na ye ne pani bi ka say Dr. Said Kumi papa de ya de papa o releasing the plot of 12 acres you know the mine say o mine no fanye okre district hospital no ti ye ne ka say no release ye ti na wo say ye ne aban no ye di sa so ne ehwe ye district court ye nyam bia no de but ye wie ama Bangalore magistrate ne betra o nyina o masi ye wie ye collaborate ama ne okroba ye was street f ye nya yi okre district assembly ene niam bebre ya ye ne aban panyifo atenase ya mu hiti a na me so na ma hemfo so na me panyifo so ntino okre so akona ne nyina di ho adanse se edukrom ye mansi a ye nya ye sei ye wo se aboa ene obi pia dukrom a wo se adukrom ne okreman afa ne ntoma pafra ama okurapeman so animu ate a okwadre ni yenya enkoso eni puntu pia yo na gese niam de na wa je bi panje e de aboa wa obetena kunyan so 8 years na wo hwe niam a watimi aja e nwanwa na me ho adwirem saa na ye nyina ye kabo mu na ye buje de boa ye kura anka kuro no e be koso ye ba nana ba chawo eye no pe yo na ade ba ko a mesan ye ya aboa mabu no e bibre asumu a omode eye adwuma ne se ebinum wo ho a omo wie school a na omo results na ya na enye ndu be hwe no na sabio eye university ene other institutions e also omo kono omo ntimi nko enu nti no me ma enipa bi bai e be trainee omo
in technical and vocation skills. And then you who say, it's an Ojuma Hunia, Yenina, ya TVET, send the TVET about Emma, school Mukrano, ya church or Moniama, obey ya chese, one got now office of Kra Mokola, one Casa was Sanu Jumano, a bit me idea, Amma would be an and you know, this kind of trainings, Emma, ye mebuni biane. Oma isumu etimi abo mum be a dressmakers be a hairdressers ebisu timi ye this liquid soap ene enema keka ho ene no sebe okomo ne o na se omo nkobo brefu bi nka so omo fa sa brade so e de adidi na mum omo timi kasa mpa omo nya omadwuma omo ye yo nana aye bebre e de aboa eye okuapeman ye kira adukrum nana me pa cho sisi enema waka nyina ya dia watimi aye ATS mu na mpacho ediem biem ne esi woni so se mere nyakopon ma woti ase edi obesan aye dia aboa okuape yo me da se ene no ye hwa enema bebre wo ho a ye hia ewo edukroma mu ana okroma mu ana se okuape mu ene ye hwa mabu na bana bebre na ya sobra kire bebre na ye enema bia ensem fata school for ya omo school say ubehu na bebre na dwane abakrom ubedu baabi na omo ne kroma na kontokwa ubedu baabi no na ibi benum wi ubedu baabi no na ibi no to chacheche se abrabo bi a emo mo da chenkonkan no na omo ye enu ti no me ne me panifo atena se afomo work dog committee ya yese omo a edwane bakrom ubehwe so na nkola ni bi anaju nundu dubako anase ahimache na nkola ni na nkrom ukọ baby ya tonsa akola okọ school no gira nti ya form work dog committees sa nkola nyina no ya yese ye ne awofo ne bekasa na omotimi akontrol mu na se omani so dia wa ye beche wo no ye do be famra kwanso ye no so ne ye ne police for ne assembly ne so bekasa na omaba be back here e say traditional council ne traditional unity decision emwa edu ba bia na wo say ye involve government no na omogba mu na ye nyina ye timi ye enu nti no so ya esa ye ne say omo asebe ye behu say omo num ndubone krum he wo hapapa ye wo ba bia bia okwa nkola nyina asebe wi ya ye kan asem say ni ba obehwe no omo num na omo ye niema ye say na omo sniff cooking je say eniema yentimi nka yehu bi dana no na ende koso eni nti ne ne police for no so bekasa na oma bechusupu sa basis ni nyina na se echi ob na se omo koda fiase amenyi ni se sa na ema na be de ebetimi akoso afensu no ye create awareness se environmental cleanliness ya de a eboa papa enu bi na ne ye na nipa bi wo ho a omo asekyere mu no ba bi omo te na inform ho omo te bi inform ho utibi ko ba bi na hu se ball egu ha so ne eto aduane wa ha enu ti sa na ema ni nyina no ye create awareness se na ebe ya nipa be hu se sa fidie ne yi no e de yare ne nkeka wo eba na afenso ya mama hu se omapomudie so ehu hia na afenso education ye boa ma obi ati ase se ne ene prokita first degree a enko ba bia na ka me ase school wango enu nti no ye create awareness on this environmental and education se na ebe ya enipa bi bitimi aden aboa na fe discipline na meka ye ne so ende na mahini kra na ahase a ye nyina wa frɛ ya otu ye fo so obi a hwɛ se ni mpesa so discipline beba ho obi a di obu beba ni mpanifo ene nkola mu mpanifo oho eni ti sa hihye ni nyina ye de ato na gwa mu a se na ebe ya sebe kane na etwa mu ni ye se nka kwapemfo de ansa na ebe ye okura de ye patro na so ene sa na ema ni nyina ye de ayira yehu eni ti no e ya de a edemani so se ye be na afenso no vocational training ne so ye be koso training ye nkola no na da chi bi no bia nyansa no adwuma na sebe onko bobra bia ensem fata na mfa no nko wi ba bia sese jo wasomo na twese nana e won hyehyɛ bebre e de ma ne kro ohwɛ nana ani suade hu na emu odu yie pa na twese opɛ kro no nkanko ene ne yie yo enu nti wana a wɔhye wi nubɔne no afiewe munyina yi na nana aka ano nkasa na no tuo no wato no sɛ wo obeso mu no ɔno mienu wanhwe ya
enyina yi apan ene obedi no na mesrawara yeka festival yeka kwapema eya na yemmabunu no ebi ne street carnival ya baso yi ebi ne mo hye security sabi anya do anim ne kasa kakra ebi ne mutumi hye pieto na ebu ahunu ho a otumi yi ne ho so ehye bi da ho e o festival mo ye de hwe sa ade no so medasi papa so beka ya meka discipline ho asem eno ti no discipline na meka ho asem ya factor sa ne ma nyina wo mu ya set work dog committee ya wa ye be hu se o ye sa ne ma no yi wadeja so ana se o ye ne ma bi a ensem fata no ye no be ye no wo bika e ze what why ba betwo afi ba bia wo no e bi so ana nkwa nkoyo de eno ti mesre omo be ye sa ne ma no mo nhye ne so munyai enya de beboa mo amama bobrapa enti munyai Piao yo ye the bibiara se ha eye akuapem TV ye ne akuapem anyina ni fahene na ene ya hwetwe enkomo fefefe no ni nyina odwira a eba so me kira ya hyase ekura a kyese enya sam ketro ekina na okofa odwira no ede no aba a kyese ampaya ebedwa street carnival wom ena na dwi yese gospel rock show eti o ye den bla na ye twa ye na ase na bibia entimi enye kama na mesrewo ye de yansam nyina eba na ahwe ye no pacho o bibia obetimi aka na bonto fade amaye yenya na nchima na yo mijina nananu na mu emo bibia fishapa na kasa kakra me pese me kachire me manfo ne se afino de yedi na mesre eyentoboase ye mabu ni titru edu ba bia na ensanom no edoso wo shafa ye ni gede ye nkase no monsa nanso ye besre ye mre ensane no nase na afensu nu bone na ye no no ye besre mo ebinum hyeda konom sa ne mai ede ha dwumadie na yedi no wo beti na ntokwa ebi kura timetwe sekan sebe na akofa nsem bebre aba eni tutu ni ade enu ti afashi ya ye hye ni ameka kire mabu ni se eye kroye eni ye nyina ape eye asudwe ni ye nyina ape enu ti no ye besre bia mre no homne ase bibia wo ye no enye mane mbroso ade bia mbroso no eye ana emoa na ye nyina ye hwe ni ensua amane ni ebe abehwe amane ni amamre ni ye hwe enu ti ye hwe ni ensua na da chi bi so no nchiri be ma no na ye ka kire ho e se na ye brete no bia britwam na foforo na afensu mesre ye nyinara emomodia na dwumadie ye fe ho hyem edu ba bia na ye kamia se ase dwumadie na mfa ye ho nso mo memfa ye ho ni nyina mpegya okreman ye mpegya ni faman ye mpegya okrapman ne bi nka ga na nyina afensu ye mpanifo a ye hwe ye ho TV so ye sre mo meboa edu afahye se ya obi a kire ne do enkyire kro no doba de no momra obi a sabe mekeka ne sase kakra emfa mo committee for emfa mo kro no na ye hwe the way forward kwan e be fa so ayi kro no betimi atumbo mo mi enkazi o mo na ye na o mo nya ne hwe wonso eni nipa bi do obi biara se mo obi biara fishapa Piao ampaya ebe twa ewukrafima na ya das bebre afenkom no to yen afisa se na ye nyina ya ni so adi hu die hia bia obade ede ayamaye Akuapem TV na ohwe no Akuapem TV crew ni nyina ene Akuapem nyina ene ye nana eye nana ni fahini enso eka ye huboma eye ye ba me ba ko pe oba tan ba ko a se bia nya ne nufu eso ne manyina so eye ni fahima otena kunya so otena banwa so efie dumie ekira 10 years enti odini 10 years anniversary achese enya sem keto Akuapem mu a nana jammawo afisiapa o obade enhirawo omawo kwatenten omawo nyinche na omawo nimdie bebre se de ode boa wo ma e de boa yen owo aberempon ne koso fa boa yen yeda wase yeda obi biara so ase ye kira ya boafo a de boa yen eye abaviado restaurant yeda wase nana tachi enso yeda wase yiye pa na eye
Danny LNK ono so eboye chidom ene de dwumadie wi ebramo chese wo man kan ho aka yetimi fa sa dwumadie wi emlew yesan to nkra edema enya ye brapanyi aye chema ba kope o UK eye Larry Owusu was in any festival na chipa Akwapim TV edi enchia edema and aye Miss Akwapim fo nyina so edi enchia edema Okwapiman emma Okwapiman afishia pa ma adukro mu so afishia pa ugusu ehwe Akwapim TV yene de history of Okwapiman kasa ebrew na we de mesre mabisa kakra bachawa ese sango pa wo yinti bachawa okasa no o kan say okre amanonu anase okre amanonu obo abriu dew awukugwa adukrum ena apred na so yatu ye ni hwe okre ha mu se asese yeso so eka timpacho asese yeso ka ho anase enka ho medase mekase mu no mekase okre amanonu mu no ye na ye beti na aboto ase na ye tuba bipo iso na sisi ano yenye amanonu mio ye amanu song ye ya song sisi okre 7,000 ye 5,000 bio if say abonse any asisi so ababe kan ye ko na eye abonse fo de 13th century ni nyina no na ba bi omote no mo wo na wo hwe abakosemo a asisi so ne abonse fo no mo ye baako na wo nyina ate abonse na ebi tuba asisi so enunti abonse ne asisi so no mo nyina ye busuafo baako na omo no na omo wo ohode daada enti no tete no se obeti a so obehu nua ne kasa woka no no se papa yo ye menua ye nyina ye ba ne sa unso obi asuje wa baabi a wakwa kwahwe se gya wisi ne firi ho no enipa na hye ho ukọ na oka kasa na mu nyina mabom na je se mokọ enunti ye ba ha ye hu se abonsefo so e kan ye kasa no na wo se apa ye de omo ka ye ho se omu nyina aka ye ho although ye nim wabako se mu se na asisi esofo no wo no mutuba ho de but asisi eso abaye kuru na abonse so ye kuru enunti ne ye kan se kuru so a forme okreman anase ni faman no enunti asisi eso eni abonse man no ma be kan ye ho a ene ye nka no okreman ni bio ye kan na manu so wow breaking news ena matino na say we breaking news foforo kra e mo chian Akwapim TV ye na breaking news bi sane na tete no ye ka se ye wo okre amanonum nana nifahene Akwapim nyina nifahene a breaking news no se sese enye amanonum biem amanonson sanse abonse abeka ho ena asese so enso abeka ho eti wo kan a abriu dew awukuba adukrom aprede abonse ena asese so enti breaking news here dia bro ewo Akwapim TV say na eye amanonum no ababa ye ama no so oba de ya duma 4 January and eye final event no e baso mechira grand final ne ye hwe Okuapini baba a onim amamre ene amamye eti hwan en ebewini eye Miss Akwapim ampa ebedwa e papa ono so aso yasen adwumade e ba nyina no afutuo ni ade ode ma nyina ne kasa nyina ne se Okuapiman ehia enkabom moma nyina yenkabom e baako yadamase dasene ye besan ehia baba Akwapim TV also hi Akwapim TV be also hi